asetena mu no aware etimi de obi kɔ wuom sanso ene etimi de obi ekɔ anigye ɛwɔ asetena ne abrabom hyɛne nso sɛ on this episode krada ne krada yɛta akyere no wei yɛ soronko kra enne mepɛsɛ meto me bo ase na me kyerɛ kwasiada ɛyɛ akosua ɛne akwasi omusu ɛne omoban sɛn na ɔmasetenam esitie sa akosua ne akwasi ɛware a aso anigye ɛsɛm no ɛtesɛn ɔmo ware na sɛ ɔmo yɛ business a mekyerɛ ɔmo di dwa sɛn na ɔmasetena ɛne abrabom ɔmo sikasɛm esitie ebio ɔmo matetie mu kura mpo no sɛn na esitie aso ɔmo mpamu agodie no kan no wasere ɔmo mpamu agodie no ɛtsɛn abrabom aware mpamu agodie enso edi mu akotene pa sɛ wanhwɛ yi na sɛ bɛɛma ubɔ adabridwo ɔbaa asetena ne abrabom no obɛteetee no sanso no ɔbaa wantimi ama bɛɛma ni anye ɛwɔ mpamu a ɛde how ba aware mpa ɛno nti on this episode no akosua ne akwasi ɔmaware no mɛka ho asɛm abrabom nso no sɛ ɛba enwoma sua sanodwuma akosua ne akwasi ehia mu a sɛn na ɔmasetena no esitie yɛbɛtwe nkomo pii ɛno nti mɛserew gyebrɛ na Omene Bour TV so emra matena se na me baba nneɛma mu ɛde kyerɛw no abrabom no aware mu nsɛm no yɛto yɛ bo ase amoate nsɛm bi ase na akosua ɛne akwasifo amenkyia mo na gyebrɛ ne tena se na me basisi ya meda asese wotwen misima abrabom no ame enkyerɛkyerɛ akwasi ɛne akosua sɛdeɛ ɔmadwuma sem esitie akwasi ɛyɛ obi a n'ani bere adwuma paa ɔpɛ adwumaden sanso ana akosua nso ɛpɛ adwumaden afanu mienu ɛte na sɛ ɔmo yɛ adwuma bomu a akwasɛm ne sɛ ɔmo de nam yɛ ne nsiye ɛna ɛyɛ akwasi mpɛsikan sanso ana akosua nso ɛmpɛsikan hyɛne nso sɛ ɔmo mienu ka bom ɛde no kredie ɛtena ade ani gye na ɛfɛ kɛkɛ ɛwɔ ɔmo asetena ne ɔmo abrabom ne sɛ ɔmo sikam ɛsɛm bɛyɛ from akwasi ɛne akosua nso ɔmo abrabom no ɔmo yɛ adwuma a ɔmo mmerɛ sɛ wahyɛ ne nso a okɔ nsɔre ɛne adwuma mu a akwasi ɛne akosua ɔmo bro mogya ni ɛyɛ adwuma akosua ɛyɛ ɔbaa ɔndan fa ne ho ɛndan bɛɛma ɛsan n'adwuma din a ɔyɛ ndi akwasi nso yɛ obi a n'adwuma din ti da bia wɔde sika ba fie enti sɛ no kwasɛm ne sɛ ɔbaa bia ntimi anwia akwasi akoma na ɔmienu kan bom ayɛ adwuma no kwasɛm ne sɛ bibia ɛbɛkɔ kama ɛbɛ adwuma sɛm ɛna mekanya sɛ yɛ abɛyɛ adwuma sɛ yɛ ankorankora adwuma akwasi ɛne akosua yɛ obi a ɔmo ani ku ho afanu no mienu ɛyɛ adwuma adeɛ baako a ɛnta ɛnyɛ ne sɛ ɔmo nta mafie ntam ɛsan sɛ adwuma no yɛ ɔmo de ɛyɛ akwasi ɛne akosua ɛno nti sɛ akosua pie na akwasi nso pie na obiara akɔyɛ adwuma baabi different broni bɛka na ɔmo awo a ɛnyɛ nsunsuansoɔ bɔne ɛwɔ nkɔraa no so ɛsan sɛ ɔmo ani ɛwɔ adwuma no ho kyɛn mmɔfra no hyɛ ne nso sɛ woyɛ akwasi na ayɛ akosua na mo mienu yɛ adwuma a mo ma ani ɛmrɛ fie sɛ ɛbɛyɛ a manteteyɛ no afa no ɛbɛtumi akɔ kama afa yi mu no mame ɛntoa so ɛnka sɛdeɛ ɔmo mateteyɛ ɛsan sɛ maka ɛmateteyɛ ho asɛm ɛna de akyerɛ wɔ
Akwasi Akosua emmatete esem no kwasem ne se omo asetena ne omo abrabom no omo ekase omo betete ema adwuma sem etimi ma niema bi tosini kakra nanso se ye tiaba ama akra no etimi anante se ye eja ene ena epene die Akwasi Akosua ehiemu a no kwasem ne se omo ani eku ho pa hyane nso awa asetena ne abrabom se wo papa de Akwasi na maame de Akosua na se wone ne etia enyema we na obohu ewo mu afanu emienu ho da ne da no omo pese omo ma ofa ahodie roni be kese freedom na ofa ahodie no so no ekopem baabi esanse omo ntetiye no omo be kire niema omo pe ne niema omo mpe na ubu samra no so a ehye omo bufuo esanse wa kire niema esese woyo ewo fio fa we to ha fa we ka fa ayisi di aduane we menni Akwasi Akosua omo entete se eja ne ena enti omo ne omo etena se eba hyesa ne meyenso se obeye sitie no wadi omo hyehye so pepepe ente saa obema omo bu atimi afu wamenko omo bufuo so esanse mabọ abufuo so sa Akosua ne Akwasi ebufu se kim no kwasem ne se omo timi puchachachache na mabrabom ene omo setena akoma no se ene awia ne se esanse omo nso hyede ne eye awia sa Akosua Akwasi ebufu pe a kwasem ne se emma awoso ene omo kasa no enrododo kakrampo etime ba esanse se on kasa nwie anase broni beka on take action ewo na bufu no enwie ya ne wonto no nti entama Akwasi Akosua ebu ntamfu hyene nso se they love jokes omo pe asresem pa Akwasi Akosua omo matete no ene omo asetena ene omo bufuo no awie yen mu no nyema esa o hyene nso ene se abrabo ewohoi se abufuo nyina akwa awie a enitie ene to aso enigie nso ewa awarem ni nyina akwakoye empemu agoro aha na ede enigie ne ba kwasem ne se Akosua Akwasi ehiem wo empemu a omo penententem eto magudie na akoye se sebe enkrama agoro no we bo we ne we Akwasi kura de ne titiru se omia to kakra owia ngo bobo asoso no fonu kakra pententem wa so no opese ode match no ehihya so anase omankomo no ehihya so obon se Akwasi nso no oba Akosua tinie Akwasi ne je dogi so ogina chiri no obobo no efri tentenwa obo chiri na no sabe wode eto no edi agoro eye Akwasi esu ene ne ban enti emma enigie badane mu yasemo hyanyema we nso se eba empemu agoro a ye kan wasem a na ebi mu ye titiriw ye Kristofo nanso a Kristofo pi aware egu esa empemu agoro oba Akosua ya ta efre match fre ukunu na nintime enye ho pi esa nse Akwasi obi a na no nta amonyom oyo waware mu so a onta nka nkyere oba se enne me kanchema ana meyire medofo me pese me ne woda na emom ne nsankyere ne se ono woda ono obesuso mu amiamia amwo hu se medofo enne me pese me kokwan so eti hye saa nyema we nso eboa ma aware no emutimi eso pa na yede episode we no me bo ne tofa amwate nyema bia sense abrabo na oni ukunu Akwasi ebo no oba Akosua hye nyema bi nso se ade bia obeya ama na ni agye enkomo enkitahodie empemu agoro ene agudie a ebetimi aboa ama Akwasi eni agye ho no oba abomoden ne yo omani so agye ntoma ho se odi ahwene egu asene be na eno ne ye friend toma eti wo so ba no omobia tofama no eno ye friend toma egu na sene no owoso akasa na kyerewa esanse wo penti emma enigie etime bafie ho
Ebio ade a Akosua pɛ broni beka surprises na ni naso na ne nsa aka se mpo chocolate mpo a be me na ofiri kromu ba tomano sanso na Akwasi nso pɛ surprise esa nsɛm nyina yɛ krada baako eja Akosua se boxer shorts ana ade bia ebe fata wukunu se ya atade mpaboa onso timetɔ ma ware no anigye timi bam aware ni syllabus se di akyerɛkyerɛfo enwoma wo hwem de kyerɛ wo mmofra no ye ni bi enti ye hwe obi de emfa ntoto wo de ho hyɛ ne nso ne ma waware no entu hwa na nye de na nye kama anu nti na Omene Bour TV me gyebre ebie niema ni so efa ware efa krada ne krada ho emu woni gye me gidi ye se woni agye Akwasi ne Akosua ho bidin the elder OT Emmanuel from Omene Bour nana on this episode no share video no ema odofobia ode Akwasi ne Akosua na entre nkomo obia nso a ye wo no kwasiada ehu na ware ne sen no obesi asia ye no ebesa atoa so amwo hu abrabo mu no niema ekoso ewo krada bia edie so ya me hia so wagebre na wo hwe me odomankwa twedi ampon enka on na share like it na follow page no. Medasi. Shalom. Peace be with you.